Obehe na ode ni na atutu said the Omi Ekanko ebe ko anymore. They can say or mine no ma a cost and as a no ma any air cost na say, where there are no consequences from his behavior, impunity takes over. Impunity moves a man for a monobia and Makwem. Who are sure? So much of one before we know more abaimu. If you have me in Fimians, no Kukuda Kusio, Sikauti, dear not among our fat, and so yet I crash if you see. Inti kronu katasi share any dream bunkwana adori of mine. We did say about penny mahama obena sa katasi share ni kronu any dream na adori of adoko of mine. Another brass na or man sika yadash papa until I told the amount for a second to me, only said 2 minutes order and anti-absolute power corrupt absolutely and anything maybe Mukwana say no one ahead of it. Say Omunjena or my Ghana. Na Ghana for the 2C Asha Munsano. And so Mushena Aquanium of Hasso. Yamuma, a Bema Ghana Faka say yes. Yes, I did to me Asha Munsa. And yes, on the amount for anyone who said, I did to me Asha Munsa. There be a Yakura. A number some unknowns on my best moment. Into a money Yanni Kanko, and this is a young mopa. I seem to be so. What the two Attorney General, I know as a shame, and as Ghana Bremuno. Bonnie be obey and as a minus of crying, Bonnie be Tiawa, or no Emma, who bet me the court, and as a no so bet me a court. And the end is a Bonnie be another near phone offenses, social article 88, Nima Asian and T. Sa opening Cassiano. So, Oka abang ya ejuma for one as a ministers and a cabinet na omubo pobi and as a the policy giba. Na policy now implementing and ye papa. Na as a so omu be a son. A bad day, say obey to me action and say a media men found me go for your battery. Anybody bet to my kakro to me say the shamans are made to my I was your warrior former auditor general, Yawama Ghana, Moyera Daniel, Domlevono, Nano, Pewa, the Achia, Juma, dear Suano, and one of mine, your dubuache, a tree and comwe. Now, oh my Ghana, pussy for friend and dia to a baba princess, woman Ghana for wedding Quamapa. Now, about 1 corner, and so no man for Cassa, at their far animal from Kokra, ya pussy for, at their walk when we teach you in the pabinoma. Wamadam Rasha 117 idea Hukasam Awama Ghana emu. Anona can be Ama Ghana Pentecostal and Charismatic Council. One of first Vice President, Reverend Dr. Gordon Aya Kasei, Wade Atuja Elchremusa, and I oppose for Quanabokopa at Yama Ghana for Sunny and Ken Canan Yanim Seja and Karena Bullet Kakrana Nemutia gas and Nemu pepper spray and Nemuno. One much say a feed Diano and I'm sent attention was so kakra na Ghana for na boy and I'm set about what no be a woman said ja new mapinua bessie nintino. Ama posi for a shedda at a shokakra de moment for and they yanted to sign your money and I'm soon to a basra mabunu sama one more famra. And so one man some woms are posy for one more corner about the national just say I was here the Marasha and some not the and some fata yeah a woman Ghana emu. Happening. There are still pockets of agitation and forms of lawlessness and people taking the laws into their hands. We came this morning that before even meeting the press, we had an off-the-press meeting with the IGP. We were very impressed with the briefing they gave us. First, we want the whole nation to know that what is going on is by the police administration is an intentional decision not to use force. Not a single water cannon has been fired. Not a single baton has been used. Not a single pepper spray has been used. Not a single bullet has been used. So they have exercised their professionalism to a very high level. I think they need an applause.
However, there is a law that every good work leads to more work. So because they have done this good work, we want to encourage them to do more, because sometimes the provocations can be very high and they are human. So we want to urge all our supporters, both the winning side and those who did not win, that it is important to put Ghana first. Because before the elections, we all pray that Ghana shall be first. And right now, Ghana has won. So we give thanks to God that Ghana has won. Now, going forward, we want the media to pick the positive information and share, because good news is real news. So we urge media houses to, you have hours of bringing the news. Don't just share this once. Share it over and over and over. So every Ghanaian will know that the police is still in charge. Administration is still in charge. Law and order is still working. Well, the last thing I want to say is to also remind all the leadership of the various political parties who signed the peace accord, that the accord was for before election, during election, and after election. So we want all these various leaders to call their party members to order, that the peace we are enjoying now, we need it. Thank you very much. I was your first Vice President, the Ghana Pentecostal and Charismatic Council, Reverend Dr. Gordon Kiseri Attending Kenyi. Na several Casamua. I was so warm Ghana Muno, so Quaba to Empress so was Santamantamua. And this Yamanyoquan Penny for organizer, Yawo Dianimu, Ora Isaka, Raman, one so Akasa, Etrasa, as a Mabruno Binuma Casama, one Mudiano, Nipa Pinuat, not in 1 month. Sir, asokwa tax force one me yan this yamanyoko no dia no woman na edi sa de no na wobesra pass afi wo maduo mu ni enti mo bia mepama tade bia fa hye wonom wa bra sa nneoma no wa ekoso no wo mu enim ho hye me ma mo hu say boys no ye wo ho ama oman no ye wo ho ama constituency no ye ntene ho ama no ma bi nkoyie ne ye yedin de ye hese ye bege no ye betima age. But ye be near to be answer, ye tie kasa, to fancy ye penny for kasa, and I will say, ya come near head the aircon, ye tio, but what be free by the super baba ding for some sebi, yellow bed, ye baby. Ye said, yes, sir, dear Sambecano, yes, Sambecan, young mo being a day, I'm fine Sambecan, until your memo ha, ye bet my side. Na ye near bread, ye costono, ye knew what he said, or more free by beer. Omo yes ade no boss amna no ye nim ho be ye nim ho bibia say asoka task force for na ye de yes ade of course na ye ni na ye de I won say asoka task force for ye ni abre en na wiai e na ye call media say mo betie ye kasa no ma wiase fa na ina ye de evu ete ye nka say asoka o mema ho BBC awa kira omo fra ya aye mu bia omo bete eye mu bia so a omo behu say eye mu bi ofiri ba bi so na obaya ye nya no wasoka ha wa hekra ho sam ko bi enti ye say be ye ko ma ma bi ye de abe ya ma ye what I say enti na ye say kakra mu wo ma mo anewia eni me mpani fo bebe wo machi enti obi so be de and the youth commander awo ho me deputy Tyro no so ho me boss Mampla Sembar Somela muina red muina ho ye nya ye fit themselves to constituency no sebi ye babo ho ban ye de yenkwa ato ho ama constituency no de ye be koso bia no ye be di akire ahu say NDC party no jima pa ba so be ye no ye be di akire ama wa ye abura so way I NDC organizer your was about one person so Ora Isaka Raman na seruka semia akwaso ya imu no se ukon kwanta sao tempeso so wo timantamu a yatesa NDC amanyoko na de hye no mu binom wano so atie sim wano ane achasa assembly ni wano mo koye a drip machines ni ade a ye de abasisi ho sa yemfanya kwan yemfanya ye nneoma hodo ye beboa ama kropo na tumpon no wɔn so wɔn kɔ akɔsesa adai a wɔn maban na aba na asasem ya ka ho bia madinchi wahyew aba assembly hɔ no pa yɛ nya asem ketewa ma yɛ kɔ ɔma no so yɛ ne amane bɔ ne yɛ wɔto yɛ nkrɔfo wɔ timantam Cynthia abana asi akɔ akɔdi nkɔmɔ abana ma han
Mejo so mame. Say akasa na asam no tie boye mu en. Medase papa. Na nyina nim se yeto abawe ye no oman mu asam me e bebre no. Enche na nya easy sa. Eno ana ndra anopa. Me de masara kotu na meba. Ana meti se sembabu no. Akwakoye prosem bi na ye nyina koye mfe ye ni nkwahwe bia. Mama temenka. Te wonka pa wadaro mami tie o. Andra ya tita mmabunu bi akɔyɛ awursɛm bi nti yɛn nyinaa fɛ yɛni nkɔhwɛ bi a ɛyɛ drip machines na ɔmo de aba sɛ yɛmfa mbɛyɛ ɛkwan nketewa ɛwɔ kurom ha no ɛno ɛna ayɛ sɛ roman fathers a ɔmo wɔ otimansi mu a yɛfrɛ ɔmo missionaries no ɔmo abɛduri ɛyɛ mansi mu ha no bɛyɛ mfe aduonum ɛbɛyɛ 20 years ni ɛno ɛna asɛ ɔmo anya ɛyɛ asase yɛntɛm bi a ɛwɔ church so kuro baako ɛbɛyɛ yɛfrɛ hɔ church no ɔmo anya asase yɛntɛm bi a ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ba bɛyɛ ɔmo mpuntuo ɔmo nso ɔmo ba bɛsi college ɛwɔ hɔ ɛyɛ agri college ɛwɔ hɔ nom ɛno na ɔmo akɔkɔtere anaasɛ ɔmo akɔkɔ han machine a ɔmo afa process bebree mu a ɔmo akɔkɔ han saa machines yi sɛ nkɔmo de kɔ ɛyɛ bulldozer yi bi na nkɔnkɔdwi ɔhɔ nom ɛmfa ma wɔn sɛdeɛ bɛyɛ ɔmo betumi ahyɛ ɔmo project ase na ɛndura bere a ɔmo kɔ no ɔmo kɔduru filling station baako a yɛfrɛ hɔ renew oil ɛna ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo tɔ ɛyɛ fuel agu car no mu sɛdeɛ bɛyɛ ɔmo betumi de akɔyɛ wɔn adwuma ɛno ɛna ndc mmabunu bi tee yɛ sɛ yɛde machine baako ɛɛkɔ kyɛ sɛ ɔmo kɔyɛ deɛ ɔmo amisɛm sɛ machine no hwan na ɛde maa mo ɛbaa ne sɛ na mo de kɔ ɔmo yɛ hwan mo de kɔ he kyɛ sɛ ɔmo de ɔmo kɔduru ya na ɔmo te hyɛ wɔn so ɛna pepe ɛna ɛho videos ɔmo twitwaeɛ nti ɛno akyi ansana na mpo de yɛ me nwanwa ne sɛ car na ekura ɔmo ɛyɛ ɔmo pickups ne nyinaa no yɛatwerɛtwerɛ ho ɛyɛ yɛka ne sɛ ɔmo atwerɛ ho ɛyɛ Bishop Diocese gya sekan agu ho nso so still mmabunu yɛ anhwɛ no ɛna ɔmo aboro mborɔfo fimfram a ɛnam so baako kora de wakɔda hospital ɛno ɛbɛpie mu ɛna akɔyɛ sɛ ɔmo bɛhu wekyire sɛ ɔmo yɛ ɛyɛ missionaries a ɔmo nyɛ nipa bɔnefo ɛna ɛnyɛ adeɛ kora na ɔmo de machine no ɛredwa na afiri kurom ha ɛno ɛna abɛyɛ nsɛm a ɛwɔ otimansi mu ha sese Deɛ na wɔn bo no no ada wɔ kasɛte a wɔn anaasɛ sɛ yi sɛ mmabunu no deɛ ɔmo kɔduru yɛ no ɔmo ammisa sɛ mo yɛ hwan mo de machines na ɛkɔ ahen kyɛ sɛ ɔmo de ɔmo duru yɛ no sɛ ɔmo te hyɛ wɔn so ɛna pepe ɛnti sɛ sia no asɛm no aposifoɔ abɛm wɔ na akɔkɔ wie sɛ yi apostle abem ama mpanyimfo abem ama ndc mpanyimfo na ndura na no mo gina so na mo condemn act ne say eni kwa se nka mabunu no yes at least mpo se nya missionaries mpo a na se mo hu se bibi se free kuro no mo wo se mo duru ye no mo bisa na se mo kɔ no enka mo ntumi ne apostle ba mo fo nkɔ se ya te se bibi se free kuro no mo nti ye de eni kwa akɔhwɛ na nka mo kodru nso so nka mo nya abotra na nka mo mise mo ansa na mo take action chese mo de omudru ya omo ambisa obi na omuteki omo ashanti mpo apose for nso ensa aka issue na ana diocese for Roman mpenyumfo nso nsa aka asam na ase afede omu nyina gu so omo investigations ehwe se mabunu na omudo omo hu koye sade na ombetumi ene afọ omudo omo befa mra kwan so kakra yo na aya drop machines se na yete no ayesa machine na yeka ho asam kwa no enkan drip machines na ba otimansi mu ha no eno aye original aye no bulldozer a omude twi kwa no na obra na omudwi ekwanketo a ewo krom ha no omukopia aye virgin rose bia na ewo enwuhian sai ombetutu nnua na ewo so no nti omukọ origin aye MC na o ha no ekọ origin ena okosre anas okosre aye sa bulldozer na sanka meboa na omuntumi mfa nwi kwa no nti omuwie ye no na ewo kwan ba kwa ewo so omuye ho adwuma ansa na election nti oye na adwen sai obewie sa kwan na ansa na odubudoze na kɔ back eno na ayese mpenyufo isusu behu se wo ho no no mosisa de a omo kwado omo tua ho ka omo rent se omo koye omo adwuma na akɔwie sa oye nei nti woyi dia akɔso no firi wono mu a ebiem foforo asanso asia na me pacho da bebi nyini ti wa haye apart from eno okay yo amabana me no ase no obe no wadaje abusua we amane boni a woto yankra free oti mantemu Cynthia abna asi na manebo ane kokotie ye no na yatoa ansam no aso mampanyene ya Ghana foto abaye no ye Rajon Dramani Mahama enwa da one United Nations resident coordinator
Ora Charles Abani Eshiai. Na nkomatwetwe ne mu asane ye beya na nyina da ye betumi agina brand se konkomani ya China afeso so wo man ne mu beye du ye benya adofo awodo pinu afra chichiri anam ya awodo aban no mababa so ma Ghana asene nti no Ora John Dramani Mahama ade tudwa akire mu se Ghana ye ne IMF nhyehyɛ yi a mampanye na do akɔ akufo ado won mo ye no wobɛwa sɛ nyankopɔn yɛ adom na wɔso afena mu asuae sɛ kimu a wɔbɛsan so ahwɛ saa nhyehyɛ no mu biem sɛne ɛbɛyɛ na sɛ kɔba no sɛ gya sika no korɔ mu de bi bɛka ho anasɛ mpo ne nkyerɛkyerɛsoɔ no ɛbɛtumi akɔ n'anim a anka ɛbɛboa Ghana yie paa wɔso ɔman no yie mu no wɔhwehwɛ na mmom nyɛ sɛ bi a wɔba no aba abɛsɛ no san sɛ wohwɛ IMF nhyehyɛ no a wɔn no pɛfɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛsan so hwɛ mu biem enuma pinu na ɛwɔ sɛ kom na wɔn hyehyɛ no etumi egyina yie ɛde ama yɛn na asɛbi ti no yɛbɔ yɛn mmɔden sɛ yɛn nsa abɛka owura Christian Tachi John ɛwɔ ahoma no so ba no sikasɛm ne ade mu a wabe ne mu yɛwɛ mu aha o hello ba yɛkasa mu official pa o yɛwɔ John wɔtemenka official pa nso mente wonka wa ha sɛ menim sɛ wotemenka de a wadaroma memo ha o ayo awuso yɛ bomoden sɛ yɛn saba sa kayura Christian Tachi John na ɛwɔ ahoma no so na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ abisa ne sɛ aso hyehyɛ yi a yɛwura John Dramani Mahama pɛ so wɔde gu akwan mu no ɛbɛtumi aboa yɛ anaa wɔbɛyɛ kɛseɛ mo ha o yɛwura John wotemenka I was sorry, I call and some food from na yahwe ebia. Yamia demo ayana no ebesa din komobium. Ora Samuel kujeto ablakwa enough Tom Roshaba Jani na papai wadi atuja efrimra andi siamanyoko ne din konimu no. Kamia sa wonu kom kata so a ene yakwankwan ane gye nko a ana ene wonu ekro. Ene na panyipa di atuja akro se. Wo hwe sane abatoa no sunsunso se bi koyɛ na yɛwura John Dramani Mahama wabɛtena Ghana akonya so pɛn wɔkɔ na wasan so abɛbiem ɔmanfoɔ tumi ahu ne mmɔbɔ na wato aba mu nkyɛmu aduonum nsia kyerepɔ ne enum ne num 56.55% no a wɔse wɛ no Ghana bakwasɛm obi nsi da koraa wɛ no nyina na kyerɛ sɛ na Ghana yɛkɔ dɔ yɛ ne yɛprehwɛ sɛ kane mampanyi yɛwura John Dramani Mahama wɔbɛsan so abɛtena akonya no so biem na saa deɛ yɛ Ghanafoɔ ayɛ yi ayɛ ade a NDC amanyɔkuo no so bɛhwɛ sɛ wɔde ɔsia bɛyɛ ɔdwo amanioma Ghana yɛhwehwɛ no NDC atumi ayɛ ne saa. To be very, very honest with you, even though our internal polls told us that we were winning, you have heard the President-elect, His Excellency John Dramani Mahama, say that this can only be the doing of God. Our internal polls confirmed our lead, that we were on an unassailable trajectory and that we were going to emerge victorious. However, the outcome of this election, what has emerged is a total decimation, a tsunami, a massacre of the MPP. This will go down in history as the greatest political comeback by any politician. And all credit must go to the Ghanaian people. Going into this election, a slogan emerged that is Ghana versus the MPP, because we have I was here why I enough Tom Roshaba Jani yɛwura Samuel okujeto ablakwa sankwa woman soe na yɛne owura Christian Tachi John enkɔtwetwe enkomo ɔbɛnkasa mu official pa o afepe kɔmɛtie me nuaba na ne member kɔde nyame adom yɛ ho yɛ pa asedan kenyame yɛtesa yɛwura John Dramani Mahama ade ato dwa sɛ nyame yɛ adom na ɔmɛyɛ gye ne tu pɛ wɔbɛwɔ sɛ IMF nhyehyɛeɛ no wɔn bɛsa so akɔtena si na agyinaeɛ no wɔn ma si ne biam sɛnea bɛyɛ no bɛtumi aboa Ghana man na ɛno na yie bi sɛ ho asɛm sɛ saa hyehyɛ yi aso ɛbɛboa wɔn ma yi na sɛ yɛn ankasa na bɛtumi ayɛ yo me da so pa me nuaba me kyia wo ne atiefo nyinaa
awie say former president our incoming president yi so oka bibi sa ebia na owinyina so bi a o di gina so nti a o kasa but from where we sit ne there IMF here dwumadie anaku a ono mo echo into agreement you are acting for and on behalf of the Republic of Ghana. Enti say soon to be former president Akufo-Addo ebia ono mo ye nhyehyɛ bi na ebia we feel say you are now the man in charge enti ubituma influence say ebia omo nsese bibia enya ade a ebe yi si assign bibi nko ade a na ye Ghana man din mu na sa agreement no ye sign ye enti obi ntimi say bi o emfiri ba bi ma meka say dwumadi a ye sign ma man Ghana no ya ade a enko yi nti ye sesa no I don't know the any possible, but at the back of the main agreement, no, maybe and subsidiary ones do or there could be few tweaks. I don't know yet subject to amendment on yearly basis. In the program, no, idea expanded for a number of years. Ain't you or na a fibia muno. Nyema mako ana mienu bi wo hɔ a yebetimi atwiki ana yebesesa no kakra I know answer some main agreement ni pii eno no de akwanya wo hɔ say bia soon to be president John Dramani Mahama eba obetimi influence amasa changes no etimi aba at the moment abia or kasa abia or kwakọ kasa to say maybe president Kofo former president Kofo eba ye only some instruments within the IMF are there no epic Niama at the yen sika any savings yetimi emeki ye enti edubedu krampo na ye car near the krampo yetimi di ebi yen with the current framework because say ye di kan akwa access that particular facility and the IMF that is epic ninti no sa kwanya no eni ko bio si e beka say yes akọ epic bio akọka say omonfa ye car ye de no emfa nche yen but then say ne medical aka no supplementary agreements bi mo at the back of the main one be a yearly no no ye betimi aye nsesan kakra eno mum na e bia o ka se obetimi aye sa nsesan no a obeye and I don't know whether he is the president or any other person bia na wo because that provision has already been made in no obia ebetimi aye enti e bia nsesan kakra kakra bi na ebetimi aba. But the major block, which is the main agreement, all the other ones are riding on in there. And yeah, be possible. Ana sanse sanya ya woka ho asem wo no. Eno no betumi aye dai ana afese se Ghana yenim se o mampanyin bia batena konya so wo hia sika botene se wode bebo Ghana ho bra. Eno no betumi akenya wo man ye sika sam. Ya abema ye sika sam atumi atoto yi amaye. What any credit agreement bia to say amounts involved. And on nya dia ubetimi asesa no ubetimi asesa no a na bia soon to be president John Dramani Mahama waba no was bia $1 billion in free IMF enuanom musika na ye begye ye no enie bia collateral ye de ye no nso na ye bia yen oil reserves na ye de ye enti sa mmre ya yen sa aka musika mo gdie it means say agreement bia eni ho say bia say bia car metal nkapa Wada mato asomaye. ya nena me kan say bia na sika yakwa akọje no na interest da ho na soon to be president ebeba beka say enuanom anakewu musika ya mbegye bia abanda da na ebegye ye na me ba ye metuma bom homodin metuma nya sika ni nyina nti munya ma ade na muntwetwa agreement bia ye wo collateral bia ye de ba ye gye ade ene saa nhyehyɛ binom saa ade a ende very possible and I mean say and also the anka Ghana food na anka ya ade a ye ni begye because with the IMF program no nyema binom ho a wuntini nye
ade a omo no ebe dictate ne ma bi ama o ne ma bi e se obetima ye ne nia wintimi nye enti so obibi saa na bi obetima ka se sika na ye beje ye no watimi atima mobilize se sika no nti o de IMF for ade e komo omo dia and all other agreements including collateral ye present ye ni bibi e wo hu bia no and ye reverse se bibi saa ade then is going to be very positive for us, but from where I sit enye possible Ghanaian economy no ehia mo bebre. Na open ka say when say dollar and cedi nsansam wo no ye ne nsa no aba ba ade ba ko ma ye ha ye pa sa akoba no se bia ende ye mfa futuo ntodwa na mampanyina wo ba ba fa akonya na tena so no oni so a long term na mid term na short term nsansam wo no wadarama anka ebekọ ne sei ana mampanyina so ate sanse nei no dollar no kan ho bia ma o man ye sika sam no anhyɛ da nkɔ yie kura titiriw ane adwadeɛ mu nsɛm I ohwe yan dollar ni cedi ratio na ade ana cost ye, but obesia ye critical studies a obehu say about 1 month before election no ade ana cedi no esan ema ne homene so ana ne bobri bebre against the major trading currencies, especially the US dollar. And no ye kokoba any say because na election beba ni ntino ye nyina ye nim sometimes in our part of the world kwanya ye fa so ye election no eya emma confidence emma especially within the business community enti eya du ho a amanfo suru say basabasa ye bi beba obi beka se mente me ho ase ana ebema business ayeden enti no edu sa na businessmen no do na ni trading activities the usual one no eya omo hall take akra ye nyina ye nim se ade a Ghana yen niema ye yusu dodo na ya ade a ye kra fi amano ne ede ba enti se businessmen yes enya ade o mbekra niema fi amano ne because of election eba because omu nim nia ebesi ewo ho akire se basabasa ye bi ba ye bia na ne sika akwa nsuo so a emma ye enti ne obetwen o de ne sika begu ho na watwen after election a ebia basabasa ye bia ma ana bibia atedin no na afei watini a resume the normal business operation and the demand for the dollar especially the run up to the election no na ya dia e wo from pa enye nim say demand and supply so ya dia demand no kosra and prices no and also ekosro but demand eba from our prices eba from so once there was no demand especially for the US dollar no and then my prices no and I say rate no adia eba from but for me it's not sustainable position pa say ubetima produce more ama no mumwa any more foreign exchange ebebro wo exporter wo importer wo yeso the way our economy is skewed no ya kra ya niema do na use na inti sustainable it's just a break in the activity of the business man no and I say one $1 and ama exchange rate no aye better say but once they resume full operations say obi start a cran niema we will get back to where we were yo abanya do wase no bro no wada ji afihia pa bi won so afepa committee that was say I was aware you're a Christian tachi John yana kasa yare bana sikase mu apanyipa yi wabene mu yie papa pa ne tese wode afutuo amayora John Dramani Mahama sasa sedi ne dollar na wode no ebetumi agina pa yes ya hwana nneoma wodo ya ton wo ma Ghana mu ne ye no ha no yebetumi aye ne dodo mu mizo ana 5G na ye kan for dia ma wabusua sa wonyanya bi ntoye akono kopa bi toy sansa eya no de ba ko a ahoden ewom na woden no so bra dwene ntiase so sansa we no ye wo mu ahodo mienu eya mizo no ye obanana de mangumom ade ho ane ye wo mixed fruit de ye de afrafra anso awo honom afei 5G no so ye de mo bia waye tomaten beti sansam trofo mesin fo carpenter fo a police fo chese wo bia fo no nyina no 5G ayo de mamu ye pa woko ahwa overseas junction na obenya bia to awukumase anase kwamia wodo ye ton anno de wonsa abeka bi sompa chade ebuso yakwaso abomon kayo se brana da ya nim ni sopa empanyefo so se de wo don sem eno de ma ayode na wo na apeso de ma bo sompa ye se ye mo anwa entade empaboa school bags socks ne nyina ya baje ya bada wasene nyame nso so obehira no ahye wanamu wadaro ma konkranza ya Ghana commercial bank dan ni mu a
Sunyana nso yɛwɔ Night Market ɛna Kumase Yaban Rom Hotel. Say mobile money a yɛho ma ne nie 0598 559 802 0598 559 802 Edini Hotel One Media and NASA Blessed Foster 21st Clinic na was the sciatica expert was sciatica ya dia na twenwa dia ba na amro mu emu hyehye mu tutu obi won ma waya kase ediama sciatica se ache no wan se ache no afa wo mfie no kwa nimu woto asentene na twenwa dia ba na amro mu wonan ni mu twetwe ebuso sciatica ho ana ebo won kaye enkyena se ma na nyansa ansa no woto anamo eni nkyena mprempren ya no ye bo won kaye se 21st Clinic one of branches ahodo a ewo ma gane mu na dokotafo nya dache enshow Kumasi ube huye wa show overseas junction. Yebe Alpha Radio. Obuasen so. Yo kanso kwete swana mwa. Accra. Dome Market. Sunyane Nkranza Techiman. Bibia ni afray. Ewa 0540 311 311 0540 311 311 Cloud Internet. Also the fastest internet in the world. Obusia top high yo yana love FM the dish anymore. Man tom from one cry, sansa Christmas na bay. Oba shut down manya de winter I want to buy ya juma. Oba send them and your maybe dear call my crofam or my her or near my order what tone. Nina internet to grow yan your juma. Cloud babo pa. After CCTV camera, I may install be from our Sunday banner from for or want to me mama of for free more. You were top high and love FM dish anymore. There was 0202 699 0202 699 110 Express Group nie ye de woto kwa wabra woma sam Canada US UK Holland Australia New Zealand Germany na ay Expresso Kumasi wasa flavor runabout Accra Kaneshi First Light bibiani afram panyimfo 0249 00 0448 0249 00 0448 Koko Masata drone ni oko aye 3 Herbal Center wamana akwa fade aba womada romanti sese koko sisia de ayam tim ye to ase kra ade afi ho wonso bawura akwale na keba dan Herbal Misty Epidank on sabaka bi anasa from panyimfo 0546 107 0546 107 107 abusia penso binom yaba na akashi no yerebetos 21st Clinic yes sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je wo ba bia enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st Clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha baby a wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st Clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ya duabon waso a ne dwumadi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hia yi pa enye frekasa nko nuaba ne ahaban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye prekasa powder siesi nipadua na aba akwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako fraduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako
warning sushi, yeti, and opania numre, wabra wadidi awie. Ubenya preke powder to King's Walk Heba, ne Harrows Heba, Accra, Okesi Drug Lane, Denny Heba, Kumasi, Mensa, Takrade, Mose Pharmacy, ni Greenlight Pharmacy, Sunyane, Cash and Curry Supermarket, Asantwa Heba, near Bibidro Depot, Techiman, Sewa Heba, Mampong, at to form fre 0550 19 15 14. Preke powder, Aduane, San Drew, FD Ashisha Sankra to Muajiatum. Hey, Sewa, me who watch you. Me no me bisa cry so quebruchu. Kweku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, any me connection man for den go for secret when you trade di musano. Oh, Express Group adarumenti according to IF4. Opese otu kwan kosuadia. Express Group do beko mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and a visit in Swa. Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amupese motu kwan koye jumansu. Obetimi do wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention Akwa Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa. Accra and so Omo Carnation First Light. Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Ahumad for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Na ede na ya obayi a oda forma so ne yafunu mu emunumuni. Oh, Mr. Entry, also yare ya titi bi ben fie pi nanso ne yam nwono da. Se me chew no ahodo amato a me hunu hwe ya. Ebe ya nwanwa. Menyi ni se, what ulcer tamfo Hexa capsules, any Hexa mixture, yanum bom kutia ulcer no bia ma no anom. Anka ne ho ato no dadaada. Ulcer dro de, eno ani Hexa capsules, any Hexa mixture. Ankom ni nkyeremu. Ulcer ye kura, eto yefunu ene ensunu mu. Etumi a wo yefunu ekeka wa. Wodire ho a enye. Ulcer etumi ema wo ye cheko, ebre a wedidi awie. So how eye ulcer de a, compare Hexa capsules, any Hexa mixture. Nanum bom na ho ebeto. Pedudu etu a, ko Okanshi Drug Lane, Kumasi Dani Herbal, Takradi AA Mensa, Anafre 020-3822-855. Apinfo, abatanya wama won mofra no fo, ene mofra woni mfie dumienu enka ho. Hexa capsules ene ne mixture. Ulcer tamfo, edie age edwadie nkratoyi yi atom. Afinsiapa. Obo Herbal and Medical Research Center say, "Wama nyina afinsiapa." Dr. Obo say, "O bronya achede de mo obia. Achede no ni, ompeso obia de yare be sha fefoforo na say." Ne santi, every 16 December, the 25 December, obetimi akọ Obo Herbal and Medical Research Center atena ya. E wo Ghana ha ba bia, akohwehwe woni padua mu a onye wo kapre. Me kire say, free. Into wasebra, no check wakoma, o kidney, wo liver, ne woni padua akọ aka ne ma. So wo hwe na yade mu a obesama wobra wanyu sika kese bia na wase a 30% kyerese untue sika twitwiridie se wo yade bi wo so na wakoa na nkwa fa bronya achedi so na ko Dr. Bonchen na wansa yade e ka obebo bia nso obeche omu 30% sene nso ma me biemo se promotion na bronya achedi e sha se 16 December ya kozi 21st December na ebekoso e wo bo heba branches
say didi suwe Kaswa official town Obenjedi restaurant Enkransa Owade Semin Edra Kwine so Kumase Obehunu wo Adwato Adumanu Sunyane Owo Zinko on immigration center ne de enumhwe Tetiman Oben Kente Royal House Open chemu abro mi de ensu a obetimi afọ wo herbal number si so 0549 161 508 ne 0550 191 514 afe 0549 385 619 Obo Herbal and Medical Research Center Abibidro Kasa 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 December to remember. Masidani o Rade Masidani. I way annual Thanksgiving Liberty Conference. O mahini ya wedu watch. Ewe bre. Onyame namne so eye anwodini bebre. O to ne start the food for thought adi chie nyina. Ene wumpa onyame namne nkyerɛkyerɛ so. Aye bibia ma wo se. Way eye yasida etwato. Liberty Conference December die. Ebeye Fanta Bruta. Yasemu ayekasa ho no. Ye free David enyom. Oha ene nson. Echichemu ba. Ye nyina ye kruchire ya sida. Ye dia koma ochiridi ampom. Kwamba se yadom. Ewo Jubilee Park. December bosome. Nida etoswe dionu ba. Eye memene da. Anopa no sia pepepepepe. Ya jomtofo nie. Ye maame Esther Nyameche. Moses Oke. Minister Kwaku Jesi. Mama Esther. Minister Kwame Jedu. The resident worshipper. Na sadam. Ye beyi wonyame ya. Mostresa ni abefia sasia. Medrofo. Uti fie ye de. Liberty Conference. When the chat wo. Ewo afie imu. Na she. Onyame nam na ye yeso. Wobechi wo bronsa. Wobebro no. Amane di nkuku ni nkaka. Akotena da braka. Wobetena want me ntia ne ka. Edna ni akyere mu otutu ka. Na onyame o ye kachiafo no. Onam sa akwanya iso. Betia ye ho aka nyina. Na she ne so say. We ye communion wine. Any breaking of bread. Direction. Liberty Conference. December edition. Oh glory. Hallelujah. Sompa TV, Emma Aketiapa. I was your market your pampire to her and some so I was send be a sewer Kumasi de Batapa. Quantum Ponosobra Tanka Kabia and the registration number. RGN 5263-11. And we much less than was Sonia Madi for Kumase Ebasana Quatepa. Na Ebra Odru Mancran, River no, a yen sure no, there so Mancran no hono. I was your be a hundred yaquaba yet. Wane kia yi bi ade akwakwo sia ni wo hono pa ama yakasa nipa ba kodie waya nyamede amumienu soso wo maprapra mu ode yankwa omano so ai na ne amane bone Ebeneza awusu ansa eni enkomo eba ma han ko boye mu aya te se yankasa edase enu anajo wabra na bono nwotwe apɛ musime duasa pepepe ena sa nkonhia ede ahometisemi eba ya petrol tanker wono wofa load a odi free Kumase ede na ni chiemu tepa no sisi amno kas no de akwakopem ka kia truck yi bia sisi amno kase no driver ni na wo sa aka ni mu no ato na nanom wonse do amani pamienu a na wo ka wo ne ho no so no eprepre modie na akoso ni nyina akoba anse sa bridge na edamankan so no ya de se swapa etina wo se nkatanka ni nya abotre makia no etimi twam ko wie ansa no no so etimi atwamu eno na ekofa sa mentimo wase ba driver fo mienu a tanka ni wura mu a chese kia no so edi copy mu asese amno kase no tanka kia no etimi koto ensuo mankramu eti wabra se manfo bepiem wo na chese omu eyi driver na ni mate no na driver ni de wato na nanom wonse do kra on ka ti asefo asase hu bi e na ne mate fo mienu so omu so eka no hono so no o maprapre mu odin pa asese amno kase no sa mate fo mienu no e wo mankranso aban ya resabie mu a ye omu eji ayarehwe eno anadwo no so no e na wo manfo bi no ma omu wo ahafo no sa ku afan mankanso mu no ebo omu humode eyi nsuo no edi eyi ka no edi free nsuo no asese amno kase no o matimi di akwakosi aposifo akate eti sese amno kase de driver ni a wo twisa ache no wato na nanom wonse do on kase asefo asase hu bi wa wo no so no afri mu ni mate fo mi no so etime prapra e wo hase akosia Abani ada sitiasia na shani mi no matimi atwe afiri ho ana
But as a system, look, I said, O Matimia, ya, sending me a union at the free war, Omunda Coco Pimo, man, council police for Akache, as I say, as you move mapa, Echo so our Hasi. You. That's if one idea, Chilema, but your man, Bonia Beneza. Owusu ansan yɛte ne nka no yɛ a wɔto yɛn kra ɛde afiri ayɛ tepa ane kumase kwantempɔn so awerɛhosɛm a asie ɛwɔ hɔnom yɛnyina wɔ so ɛ na yɛmfa nsɛm no nsie aseda kɔde ama koko Veronica Jando ya Grace akosua somu abuzi Reverend Michael Edu ana afei Priscilla Happy yɛda mo nyinaa mo aseda mo ase menso ayɛ nsɛmfoɔ panyin wɔ asante boa Benedict wɔde kase bɔsoma mba mbɛtena second kan yɛi Midi ene akosia ajewa kwadia boaten ya sorso na Sompa komo abetoso and then so many sister spices may humans hanoma and then so many say the ohunu mo broni mo bon but they are family ready and nothing Sarawan media wow Sompa Kumasi Sompa